Ɛnɛ ɛnɛ yɛ anigye kɛse paa ɛfiri sɛ m'ani agye. Nti chairman ɛka sɛ me mmra, meka kyerɛ nso wei deɛ mentumi. Saturday wa EPL afei ne astart na wode dwumadie wei bɛka, ɛna ɔse o ate circle Kɔtɔkɔ na circle no nso yɛde na yɛde ato chairman Bɛɛwa, ɛnam sɛ o ɛneɛ wei deɛ wodeɛ wode akyekyere me kyerɛ sɛ meba deɛ. Nti kyerɛ sɛ meba ne sɛ ɔpanin no a yɛde circle no ato no, kyerɛ sɛ wohu no a, prɛko pɛ wobɛpɛ n'asɛm, sɛdeɛ osi brɛ ne ho aseɛ, advice a ɔde bɛma wo, ɛne sɛdeɛ osi dwene nipa ho. Eti saa nipa no ne legacy no kyerɛ sɛ berɛ biara no yɛsom nneɛma no, yɛma no ɛkyɛ ɛwɔ wiase, kyerɛ sɛ ne yiri nkyerɛ sɛ ne din ɛyera ɛwɔ Asanteman mu, nkyerɛ sɛ yera ɛwɔ Ghana man mu, ɛna nka nkyerɛ sɛ yera wɔ Gyamaaseman mu da, ɛfiri sɛ animonyam a wɔde ahyɛ Gyamaaseman, woka chairman Bɛwɔ din a wobɔɔ ne din a, obi busa o wofiri Gyamaase. Nti no yɛ nnipa bebree kuro mu ni no, ɔmo associate no with Kɔtɔkɔ, ɛna deɛ ɔyɛ maa Kɔtɔkɔ nso no kyerɛ sɛ Kɔtɔkɔ bere biara meka kyerɛ nipa sɛ Kɔtɔkɔ ɛyɛ abusua, ɛyɛ abusua, ɛna ɛyɛ abusua bi nso a ɛyɛ adehyefoɔ abusua. Yɛwo to mu a, bere biara no wofira mmarane ntoma, nti no saa ntoma no deɛ, obi a wo abusua no mu no wotumi hu sɛ woyɛ dehyeɛ prɛko pɛ, ɛfiri sɛ wɔ mogya mu. Mekaa sɛ tam a na meyɛ akwadaa ne yɛ Ashtown ne madi about 10 na me nana ne fie sɛ yɛhyɛ Kɔtɔkɔ na odi agorɔ koraa a, ɛyɛ problem. Wo rent wɔ fie hɔ ne yɛhyɛ Kɔtɔkɔ na wo sere, ɔse wo sere because yɛahyɛ Kɔtɔkɔ, enti tu ne fie obɛtu nso ampa. Enti no Kɔtɔkɔ deɛ, kyerɛ sɛ yɛn nyinaa ka sɛ ɛyɛ som, but ɛsom ne deɛ, ɛsom ne wo mmerɛ, ɛsom ne wo sika, ɛsom ne w'ahoɔden. Adeɛ fɛɛfɛ yɛ ayɛ yi mo mete sɛ chairman ka sɛ ɔsɛ yɛayɛ bi da nso anyina na sɛsɛ deɛ din no a yɛde ato so no ɛnkyerɛ sɛ yɛma ne yera, ɛnkyerɛ sɛ yɛma ne yera. Saa mo mi nua Kofi kasa, wɔ se sɛsɛ aka academy, ɛno nso yɛmmoa yɛahoɔden, yɛ nyansa, yɛ sika, yɛmfa nhyɛm. Aka field na wotwa mu a ɛbɔ hɔ, chairman Bɛwua field, ɛno deɛ yɛbɛtumi ayɛ animu animu yi a, na berɛ biara no yɛhunu sɛ yɛboa kuro no, yɛboa ɔman no. Sɛdeɛ na ɔpanin di kan kae, wɔ se ne nyinaa yɛ sikasɛm, but sɛbio ebi wɔ hɔ a sika no obi deɛ so kyɛn bi, wobɛtumi aboa sɛdeɛ w'ahoɔden teɛ, na wonni sika no koraa no wa ɛyi ahoɔden ne mmerɛ deɛ, ebi a grass root wo nenam na wo register nkurɔfoɔ for Kɔtɔkɔ, wo nenam na wo pull members for circle no, obiara ba nso ɔno nso ɔbɛ yɛbɛgye registration fee, yɛbɛgye biribi ɔho. Eti no moma no, moma dwumadie no nkɔ so na ahoɔden ne bi anigyeɛ no a yɛde startee no nɛ no, moma ne ntwam ɔho, moma ne nyɛ continuously, because sɛ 1983 na chairman Bɛwo akɔgye cup yi o, ɛnso ɛnɛ yɛgyina ha bɔ ne din, ɛfiri sɛ dwumadie no ɔyɛɛyɛ no. Nti saa circuit yi ɛnɛ na astart, but yɛbɛtumi ama no agyina pintin na berɛ biara yɛka circuit a, yɛsɛ ei Gyamaasefoɔ deɛ, Bɛɛwua circle deɛ, ɔmo nni agorɔ. Nti moma yɛn nyinaa mfa nka bom ahobrɛaseɛ. Chairman adi kan aka, ɔpanin atoa so, ɔsɛ ɛnyɛ party politics. Ɛwom sɛ abusua biara deɛ ntɔkwa wɔ mu, but yɛde ahobrɛaseɛ, sikadie no, transparency, transparency, biribi a nyɛ yɛ sɛ watua wo sika no, obi di ma wɔ adeɛ a waa wobɛtumi adi wɔ adeɛ ɛya kyɛn biribi a ɛno na ma abufuo ba o. Obi se hɛ me ekuro no koraa, memma bio, menkɔ bio, na deɛ nti ɛnyɛ asɛm a aka kyerɛ no o. Ne sika a wadie no. So ahu, enti sika sika no deɛ monhwɛ no yie, transparency, ɛno so ne yɛde bɛboa ekuo no. Enti ne tietie nyinaa no no, momma yɛmfa ɔdɔ ntena saa circuit mu, ɛno ara no no.